Ade nyina sutumfo no baabi a wo bia na dom nye kese e wo so. De Awurade asese ne dey wa bia wo prama me na me no mi no yesua nyame ansem. Ye fa asem bi wo Genesis chapter 41 verse 38 to 40 na asem number 2 din say his deep plan for you. Onyame wo tremu pokesi bi de ma na asem ikasafa ye papa Joseph. Bible say ebra ye yi ni free prison aye de ne ko gina fellow nim no. Na wo kire fellow da ye na se enemy tracks away no. Fellow pointing and say minya obi a wo nyansa nyame honhom pa wonim se obetimi aye ne a waka nyina nti wo na me do beto ade ne nyina ama waye de wahwe ne nyina so. Minua fellow ma Joseph so ema ne bro na dwen ne nti ase so. Ade a fellow amfa ma Joseph aye na kunwa na oye de no fellow ne ti so. Hweso onyankopon tiri po wo ma ne se ebe mu a ade a wonyame ye ne ebe shoko. Esanse Joseph okono na wonnim se bibi sei na ye de nyame nam fellow so ba be ya ma. Ene me mpa bo kan sia me wo madan se Awurade ma woni wo fiefu. Ni tiri po a wo de man onna ne di. Esanse se Awurade tiri po da di ma wa menua e ma wo refi wo pen ene wa mani hu na wa fam enyina. Walking can by Bible say a brother Joseph for one body can what the net of Nancy. Now some can say Radiama me refi major fee. It sounds and a money who are no coming a baby and when you made na could do. Now on Kaibim. Said there was Femuntia and let the Wufi say be a radia jawon. A radi on my what they can see beer, Emma won't kai the one good to Rina. Paul Mayetia says Ephesians chapter 3 verse 20 was who he is able to do far beyond than what we are expecting or think of. Into me Bible said the brad doing in tia soon, and no radi on yama wa fimu. It sounds so what fenema bibrimu. Won hu se Onyankopon tumi e wo ho nanso ne de wonyame wo yi Joseph no man so duru sam pempenso no o ma sa adumi enye wo dia wonyame tire mu pon se wo se de wo soro wase ansase so se na kwan wo wode mai ne ekron no wo se hwe minim adwenkro a medwene wo ho enye bone de ne mo nse mema wani da so wo se hwe wo batare be fi ne bakra me Awurade de me remfi woda menua onipa rede be fu ba wonyame de ne remfi woda wo tire mu pocket sie bi de ma na ebebam sɛ de onu nyame eyema Joseph no waye bit pendi a ene na aduru me no mienu so wonyame ma won sere ba bia wo bia wo Yesu Kristo din adom ne nti